ahwefo ne atiefo nyina ye mo akwaba ne edikan no ye dam ase se mudi achi na mo share video no na mo like mo nkoso saa na no kware fie tv ye won niema bebre ye de mamo mo tie ye nsam ene haban ne niema ye bai no won atimi koye no won mo de ehun susu ansoso ai den aba ama ehun se ye waduro ene ye waduro ene ye waduro so what ase eti mo nkoso na mo share video no na mo like it, na afoforo so say den enka na mo invite nkrofo mo fa ncheme no mo so ye den emremu no metie ese ebedu ba bi no ye ne mo be hia na ya ye empesempesem bebre ya be live videos na de nyina e de amamo ye woni ma pa ye baba ye baba kire aye innovations machines ho ye baba kire nyina akoya benya aye gas energy ewo nsuo mu na de power gas aye cylinder no na de na aduane aye goto gas cylinder bia enya fune koto gas bia free baabi na abre yare cause edu baabi aye contaminant na do ha bebre dia den aba sade ma wo nyina nam kwa mu ye baba kire aye organic fertilizer ne ma wo nyina wo ne kware fie tv so aye den ereba etire fra wunia bi na kache wunia bi so what say ana wadanfo woyire ana woyira danfo ukuru no ukuru danfo ana buso ni nyina say no kware fie tv aye den aka no ho na omoba ewo ndore se kikikikikiki nia obi nkyere da no ana baba ye den ye baba kyere na obi nso akyere no ne de baba ye de bia baba ka ho na atum nkyere na mai den na aye de enti ene ye ne ya akora aye ne kware fie tv ofutufo ono ye den odane akyekere niema okwe befo so a tv ne be kɔ nanim na yenkoye niema bi e be akoto aban mra ana ewiase mra ndi akora ajabu ache ana yesa no edi nkomo biewu ahwefo da wase na ahwefo atensem a na no fai ne na naboache ede ba no kware fie tv no wa tie tv ni dio o se de no kware the truth so what I say the truth no kware so what I say no kware wo hoi se wudi akira e ma onema nyina ye den ekototen etie ma ma kire bibia do how abenedie bia ye den ebebro bi ne de bro bia no ya hwehwem enwo se e ya de a tetefo na aiden ayusu wo mo de asayare ama nne yesu ababeto a yesu abebe de ye bebe kire yesu beja ho e de mankire ma etina atiefo me se mon like video no na mon share den tem na invite wo na mfo na de na no mo ye den wo muni na kwara tv achi ajabo achi na ukita haban bi na aya haban we no aya na wo se de twidi no ye den wacho e friend kokko akwantuo ana memem ana meboa sa yeah so ana broni friend blue diamond sa aha eno we ana hwefo na atiefo ya bebe ka wansem na ese yare bebre na me nka se enkum asobo anti no aya me oluma wa haide na me de be ma no na one ya kasa na wa chiachi ne ma okwa be fa so a ye be ya ho fa so de na abusua oman Ghana afọ ntoma paiden efra na ebedu baabi no ye baba ye na duro bebia ye kire bia na baba ye ni duro nyina de abadwa so ama won epe bia to no so inside den aka cause haban no ebi didi bia chi ana ebe so sese ene so wan hu ni yi a wakofo na ense we den na wakokofa eti eden che wo bati enka se ne kware fie aduro no ya hyase bo hu dawuru a na ope bia den ato ni ya kire wo hayi enu na eba bonte a ye de ba eti tie ni akora aja wanu nkwai kokko akwantuo titibrem no na omtimi de ye ahohom sam niema bibiri na me de ye no ho asam na mebeka ahu aya tiva afa wadan ba meba san ba bia wo hyase no wo bato mpanyini mo bato mer watia ene nkwakora so what ya say edi ahohom nsam na na ewu mu no kakakra bi kira tiefo efese
obi nim obi kyerɛ ada nɛ na manfo aba no so no yɛ hu sɛ yɛde nanom ahomon nsɛm no mo yɛ no sɛbe na ɛnyɛ bɔne ahaban no ɛwɔ hɔ ɛde yɛ nneɛma bebree ɛde ma yɛn. okay wei no ɔsi ne din no ne din nankasa kyerɛ kɔkɔɔ akwantuo ne din nankasa kɔkɔɔ akwantuo ne din nankasa kyerɛ ade a na ɔde yɛ ahohom sɛm ahodoɔ no ɛwɔ obiara ne sɛdeɛ ɔmo yɛ ɔmo deɛ na mmom aha no deɛ ehia me titiriw ne sɛ bibisa me nua maa no wonim sɛ ɔbaa wotumi dwo nso sɛdeɛ fata yi a ɛma candidate nsenhaw no kware ode pua ti aya no nsuo bebree wai wodum nsuo bebree a juso deɛ papani ɛkyaa na adwo so baako a ɛdɔɔso ɛyɛ awerɛho sɛm sɛ wɔn a ɛkɔ pɛ aburokyire te sɛ US akɔ no wɔtae ka kyerɛ sɛ Ghanafoɔ Africans no bebree wɔ hepatitis B meka hepatitis a metwe adwene si jaundice so jaundice kyerɛ sɛ brɛbuo mu yadeɛ saa haban yɛ kura mi ayɛ wɔ baabi yɛ nsuo taa gyinagyina no gɔta ho bubu bi hohoro ho yie paa pepa kyɛw wotimi onu a wotimi de hwentia ka ho wobɛtumi atwitwa te sɛ abrobe na wode aka ho no a na ɔnom hepatitis B abrobe no ɔbɛtwitwa afro na aduane nyinaa na sɛ ne ho ɛhono no ne hono no de na aduane nyinaa wotimi twitwa fra na no a fa ka wei ka ho na ne kwa na aboa ma wonu ma ayɛ den ada hɔ atɔ so ɛyɛ ayɛ a yɛ mɔfra no sɛ ebunu ha wɔn fever ha wɔn a ayɛ a wɔn time ntimi nnom nneɛma a ɛnwono na mo wei ɛnyɛ nwono nti wo hata na wu yie na ade ka brɛbɛ ho na ade ma bɔfra bi a ɔbɛnom ɛma jaundice ntimi haw ɛma fevers basa bebree ntimi haw afei mɛma no nso ɛboa yɛn paa yɛ kidney no mu nyinaa eyi efi bebree firi nipadua no mu menua ɛpɛ sɛ wo wobɛfa kwan a wo mpanifoɔ fa so a wotimi nim ama wotiri nwi ne yɛ fitaa a wo ahoɔden no nso wobɛhwehwɛ kwan no bi na wadi akyire ebi ane yɛde gyina w'anim a yɛne wo kasa yi nti nyegya ho ai boa mɔfra no na ɛbɛboa paa ɛdamanse yo akra sɛ ahaban yi yɛkɔ so ɛka wasɛm a ɛsɛ yare bebree ɛyɛ kɔkɔ akwantue ɛsɛ yare bebree na yare a ebi ɛsa ne sɛ appendix wɔn nuanom a ɛbɛboa wo hepatitis pneumonia so ɔte aseɛ ɛne urinary infection ɛyɛ dwonsomu yareɛ sɛ wɔn noa saa haban wei sɛ na oluma yɛ ka na ɔde abrɛbɛ de ade ne ka ho na wɔn nuanom a saa yare wei nyinaa wɔ wosu no nyinaa na ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛbrɛ ase aban mmerɛ nti yɛntimi nka sɛ ɛbɛtu ase anaa akora mɛboa woyɛ ne yie ɛbɛkɔ nanso aban sɛ yɛntu yare ase ɛbɛkɔ ɛgyina wo so ɛso ahabannuro de ɔno ɔsɔ ɔkɔ na ɔko sɛ ɔte ase ɔbɛtu ase ama defe ade sɛ wankasa wɔhwɛ wɔ de die yie yɛkyerɛ wɔ haban o akyerɛ wo nnuro nea wobɛdom na wo ho bɛtɔ wo na mɛnkɔyɛ wo suban ne sɛ sabe o ɛyɛ prako a yɛdware no ayɛ ne fɛfɛɛfɛ wogya na no wasa akɔ ne fie no mu biem na atakyɛ no wasa akɔkɔ dam nea ɛyɛ no sɛ wobɛyere wo ho apɛ abɔka asa ho yare na abɔka sa ho yare wie a na wɔwase abɔka asa kɔtɔ yare na asa de ayɛ den aba enti atiefo ɛbɛsrɛ mu bebree ɛyɛ madam fo ɛnra mekɔkɔ hwɛ no memfa ntwam ɔnua nim sɛ energy drink bi mmɔdin sɛ wɔte ase ɔdo ɔyɛ obi a ɔkyerɛ de pa onim de wakɔnom sɛ energy drink na ama wɔnyɛ stroke sɛ wɔte ase wakɔnom ama wɔyɛ de wɔnyɛ stroke mɛsɛ mmɔ energy drink ne din cause ɛdɔɔso bebree ana mentimi nka kyerɛ sɛ energy drink bi nso na nyɛ de ɛnyɛ papa na mmom ɔnom no na wohwɛ ne yie na wode nom energy drink de ana fa hwɛ kɔkɔɔ yɛ akyiri kwan yɛ sɛ wɔte ase kɔkɔɔ akwantuo yi fa hwɛ akyiri kwan na ɛbɛma ɔpɔmuden a wankasa bɔn sɛ yewu wanom aduro
won san ha wo ho enko no no energy drinks ne niam bebre biem fire wunsuo nanom onnua akra so obanom no mpa bie sa na mpa bie da obetimi kura saa haban obetimi bra otwitwa abrobe no opa wo sensen ho no na mfimfin no watwitwa na uwi a wanwan hunsuo no na wa brandy mfimfin no wa brandy ni nyina de afra enti senka mofra no obetoto saa niema hwanya bi ama wo no ebetimi aboa obetimi anom saa abrobe awanoa wodi afka we hu anoa no ombetimi ayusu no se mineral se wonamfo mu bi kura besra wa mo betimi nyina mo betimi enjoy se wodi ye party tie ni yo obi a wo ye party ana party wodi sohwe wo ya ye fro ana wo to bedin no sa de ma no de kware fie na e ka kira wo se wo de kwana kopa bi na den na sohwe na wo ankasa ana wo de aseda emu ehwam aseda emu yeduru na wo be ka wasam ama da sama so ai den ate ama so ai de wo pa akiri kwan me se erenche saha ba we nyina no ya ba prepare nyina no kware fie de nya duru a ya ba preserve aye ya duru ya de chemicals ba be frafra debi ya ba ye no organic pure bonus pure organic aduro ana ba ye nkwafa no mu bi ne poho ne niam bi me frafra na ochira edo haw ana benedi abre adasama debi eti mon kwaso a na mon share video no na mon like it se na me kan no ye ba wura ba bi enche ye the technology e ba wura mu aba kire ne bebre afa ho ama ye ma ne ye nuanum na ekɔ school no so no won abenya ho mfa so ye be kire okɔ ba fa so ba yi ensuo mu ahoɔden no na wo de maka e be ya adwuma so what ase na ye nya nu hɔ ye ti no munya abotre na ne pa bebre ye den e wo hɔ eti na ajabo ache ye da ase e wo unim de a wo de eboa no kware fie TV na nanom hiraw na ngopo nhiraw ahwefo den de baka cha jabo ache ne aka nse onyin che onyin amaya hata no wawiam efisa no kware fie TV ye hia no papa ye advisor ba kope ebi ni ba bibia biem ndi se wo sa no kware fie niema ekoso a enya hwio nyansa no nimdie na de ye adwuma no ma TV no koso no ene ane apan ne boache ye cameraman aye demo aye pepra boadu ba kope ane Madam Cat amisa ane abrowatia agi aye bode mra ne se gege odura ajo odura ane kru ajabuadu na nanti amoa akra yetiaw ba bia wo bia nim se na wo adai mu de den akra yetiaw na no fai ya de mu besia ya wona dasene